Nna kakra na mewɔ Accra. Ɛna me nua woe na mekɔhwɛɛ no. Ɛna mmom mede baa me maame ha sei. Nti mebaa me maame ha no. Wo maame ha no wɔ fa he? Tano Dumase. Okay. Mebaa ha January. January last year. Yeah. Na wowɔ Accra. Pata, na mebaeɛ. Momfa ne picture baako no nto nkyɛn ma yɛn. Yɛnhwɛ baabi abrabɔ no atwitwa me bɛyɛ akɔgyina. Kasa maame. Nti mpakyɛw mebaeɛ no, mebaeɛ mu hɔ no, ɛde kɔ February no na mehuu me sewaa baako pam adeɛ wɔ yɛ fie hɔ. Ɛna ɔpam adeɛ no makɔtena nkyɛn na ɔde too m'anim sɛ boy bi Abaayewa yi a ɔkasa ɔna ɔda so yi o. Boy bi yɛfrɛ no Akwasi Kwadu, ɔse ɔpɛ me. Ɛna meka kyerɛɛ me soa no sɛ, Boy no koraa ɔpapa me papa papa firi wɔn mu fie nti ɛnyɛ adwuma. Nti second one ɔsan ka kyerɛɛ me. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔsan ka kyerɛɛ me, ɛno deɛ na bra no retwam. Ɛna ɔse Hannah, bra yi se ɔpɛ wo. Ɛna mese mpa no kyɛw dabi ɔwɔ yere nti no mempene. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Ɛɛ, me mefa no sɛ abusua, ɛyɛ abusua na ɛyɛ abusua tenten. Nti mɛpene a mempene. Ne yere koraa no, ɛɛ, ɔmfa ho. Ne yere no, ɔnha adwene nti no, ɔka sɛ ɔpɛ me a, mempene. Na nyinsɛn ba a, ɛɛ, ɔbɛgye na wahwɛ akwadaa no. Na ne ba koraa ne obi akɔwo. Na ne ba ne obi kɔwoeɛ no, ɛno mpo koraa, wɔn, wɔagye akwadaa no rehwɛ no. Na ɛnyɛ ɔno a ɔyɛ adwuma hwɛ ne ba. Ɛna ɔno no akɔnyem obi a ɔntumi nyɛ dɛ nhwɛ no. Mpamokyɛw o, nyinsɛn no baeɛ mu mefrɛ. Na kyerɛ sɛ wote aseɛ maa no. Ɔwɔ yere no nyinaa ɔka kyerɛ woɔ no. Yoo. Ti. Gye sɛ oduku ehim gu fam yi. Fosua, ka sɛ. Mewɔ hɔ ara na. Anwummere na me sista san de bɔɔ so na meka kyerɛ no sɛ waka saa mate. Wobɛpene? Pakyɛ ae. Ɛna ɔfrɛ bra no sɛ mese ɛɛ mate aseɛ nti no ɛna bra no se yoo nti anwummere mewɔ hɔ na bra no baeɛ ɛbɔɔ nine. Ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛ ababaawa yi ɔkasa nifoni na ɛda so no o. Ɛbɔɔ nine ɛna bra no baeɛ nti ɔbaeɛ na ɔse waba o na me so wanse mate aseɛ deɛ a waba. Monkɔ. Ɛna mekyerɛ no sɛ aah yoo waba deɛ a ɛyɛ bae me ne wo nyɛ biribi sese a ɛnyɛ sɛ wofiti yɛ wohu bɛrima foforɔ a na wo ne no ayɛ biribi. Nkɔmmɔdidie mu ara na bra no kaa me nsa mmienu kɔɔ m'akyi na ɔne me da wieɛ. Maame, maame, maame e, Auntie Fosuaa, mepaakyɛw. Mepaakyɛw, momfa ne picture no mmra nto so deɛ ogyina hɔ no. Sɛ wo tenten gramu yi a wɔnie, ɛyɛ yadeɛ no na ama ne akusa sei no o. Wɔ na ɔnyale wo nie, ɔbaa tɔ mu sei, ɛna bɛrima no ka nsa gu w'akyi no no da. Eti wɔfɔɔ so. Saa tam ne starting ne deɛ wɔyɛɛ nka metu me nan wɔ n'ayase no. Maame, maame wo yale, wo hia wɔgyeɛ, emetwa torɔ. Ɛni torɔ. Ka w'ano korɛ. Sɛ wogyina wei paa abaayewa a wo picture ni no bɛrima no yɛ na ɔka wo nsa kɔ akyɛ nti ɔrepu. Ɔsɔ ne foforɔ no deɛ starting no a me me kyerɛ no sɛ ɛɛ mahu ne foforɔ nti sei no deɛ Nyame anim nokorɛ mentwa ntorɔ. Sɛ wɔsɔ me nsa kɔ m'akyi nti ɔwieɛ na me sɛ adɛn nti na. Wɔsɔ nsa kɔ akyi wɔ abɔnten anaa ɛdɛm? Ɛdɛm. Wodii n'akyi kɔɔ ne dɛm? Dabi ɔbae baabi a Wo wo dɛm. Mpakyɛ. Nti wode no kɔɔ wo dɛm na ase ɛhɔ mokɔ ba mpe anaa mokɔ noa pɛsie? Sɛ ɔbaeɛ mu na ɔse me sista no se. Ka nipa no baeɛ no fosuo abɔnten na motena na moadi nkɔmmɔ. Woatumi ahwɛ ananse akɔgyina wo dɛm. Bi a wahunu bɛrima mpakyɛ wo ma menwie. Wahunu bɛrima. Obi a introduce wo ama bɛrima wonim ne da. Ɔse wate ase ɔbaeɛ a ɔse maba ɔse maba yoo waba deɛ a moawura dɛm na ɔka nsa kɔ ha ɛna ɔne wo dae. Eii adɛn na ɛyɛ a moyɛ sei? Ɔsɔ nkɔmmɔdidie mu no na ɔse mema no ɔbɛn me na mese mpa no kyɛw daabi mahu foforɔ deɛ a yɛn take time kakra ɛna English school mu na ɔka me to. Ɛ asere aya ɛna ɔne wo daeɛ. Nti ɛyɛɛ saa no na mese ɛɛ bɛm bɛrima wopɛ ɔbaa a, wonya nya ɔbaa no wie na nyinsɛn ba mu a, momfa ɔbaa no nyɛ hwee. Na ɔse oo wo deɛ wonte sɛ nkwaseafoɔ no. Bɛrima no kaa saa? Ɔse Ayo. Ɔnte sɛ nkwaseafoɔ no a wɔn ne ɔbaa da a ɛba ba mu a. Ne yɛ adwane. Ahaa. Nti nyinsɛn ba a ɔbɛgye ɔbɛhwɛ me. Nti nyinsɛn no baeɛ no, mefrɛɛ no, mede too me sewaa anim. Ɛna me sewaa se menkɔtɔ test. Ɛnyɛ dɛ interest mɛ me nso. Na ɛsɛ baako na ɔne wo bɛdaeɛ no ana anyem yɛ anaa motɔ kɔɔ so de daeɛ a? Mprɛnsa. Wo ne ne daa me prɛnsa. Ɛna nyinsɛn baeɛ. Ɛbaeɛ. Na ɛyɛɛ dɛn? Nti ɛbaeɛ no, mede too me sista no anim sɛ me ho yɛ me basabasa. Ɛna ɔse me nkɔ. Fosua, woanyem awie nti sɛ wo ho yɛɛ wo basabasa wokɔtɔɔ pregnancy test o, ɛmfa yɛ ho. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ a ɛde wo abɛwie tebea yi mu yi? Ah, mpakyɛ yoo. Nyinsɛn no baeɛ mu no, na barima no mmua me. Afei wonyim wieeɛ no? Mpakyɛ ae. Yoo. Ɔmmua me. Wakyerɛ wo aluta. Bɛyɛ 4 months koraa na thousand mmaeɛ. Mmɔ. Nti na mesuro sɛ mɛka akyerɛ me mother because onim sɛ mente saa. Because metena hɔ 24 years na mehyia bɛrima bi. Ɔyɛ m'asɛm na mamtwe. Wotena ase a 24 sa na wofa bɛrima. Oh. Nti no, ama manyɛ. Boy no mefa no na ɔyɛ m'asɛm na me. Wotwaa so. Twee me ho. Oh. Nti me nua no woyɛ mehwɛ ne mu a na mede baayɛ bɛhyia no no. Nti mebɛhyia nyinsɛn ne baayɛ no. Emu nsɔhwɛ bebree. Nti ɛbaa saa boy no mmoa me. Me papa koraa na menka nkyerɛ no na mesuro. Me mother so na menka. Nti ɛma mepɛ sika sɛ nka bi kɔyi. Ka akɔsɛe nyinsɛn. So ama. Nti akyire na me mother hu mede too me mother anim na ɔse ah Hannah wonte sɛ wobaeɛ wompie deɛ nti na akɔba no saa na maame hu boy no de too n'anim still a boy sɛ me menyem na mebɛso wande mama no. Ei, afei deɛ asɛm a ɔbɛka no ɔsɛ wonyem na yɛde wama no. Nyame anim nokorɛ me nso so. Wɔyɛ deɛ adwuma bla no. Ɔpam adeɛ. Ei, abrampa mu abrampa. Wei Taylor. Bɛma Taylor. Ayo. Ɔpam adeɛ. Nti mmarima ɛpam adeɛ. Mmarima ɛpam adeɛ. Mmarima Taylorfoɔ esusu mmaa. Abrampa nom. Kasa efosua. Nti ɛbaa saa no, mede too n'anim sɛ nka mɛba ɔne ne yere hɔ wɔ store hɔ. Na ɔse oh ne yere koraa hwee mfa ne ho dɛn dɛn. Nti na saa ma mesuro sɛ mekɔ a ebi a ɔba no bɛtam biribi ayɛ dɛn abɔ me. Nti manyɛ. Nti na mefrɛ no a na wablɔke me line. Wo ne bɛrima, woahyia bɛrima, waka nokorɛ akyerɛ wo wɔ wo yere. Ɔse me yere deɛ mfa ne ho na watumi ha na wanya akokoduro sɛ me ne wo bɛtena. Ɔse wo koraa ɛnyɛ hwee. Ei, ei, mowɔ akokoduro ɛ. Hana, montie, mmaayewa montie. Sɛ mo se mo deɛ mompɛ mo ankasa mo mmaa a mo ne wɔn bɛbrɛ na nkurɔfoɔ kun no mo ho deɛ a, ɛnyɛ mmaa biara na wɔn de bɛkyɛ mo o. Ɛnyɛ obiara na ɔde bɛkyɛ wo. Ɛdeɛ na asie abaayaa a wakusa sei adɛn. Ɛbaeɛ no na me fada me mother de to n'anim a still deɛ wɔyɛ a na wɔyɛ nti me mother de to me fada anim na ɔde kɔto wɔ maame anim na maame sɛ ɔmfa nkɔto ne wɔfa anim ne wɔfa no still ɔbaa mu deɛ ɛteɛ a na ɛteɛ na me fada bu fu yɛ kɔɔ fie nti na ɔbaa no wɔ hɔ nti ɔbaa no wɔ hɔ adeɛ kyeeɛ sɛ ɔbaa no mmini hwee ɔmmini hwee no. Wokora ne muni hwee sɛdeɛ nti. Sɛ daa nti ɛyɛ ampa sɛ wo ne ɔbaa. Wɔtee sɛ wonyem no wɔtwa hwee. Nti ɛbaa saa no mekɔɔ church Sunday meba mehyia ɔne boy no ɛna mekyia wɔn na sister no hwɛ me soro hwɛ me fam ansa na ɔgye so. Nti na akɔkyea ne saa yɛ deɛ nso wɔ akokoduro ei agye ne kun ne ne nyem no wo saa akɔhunu akɔkyea na ɛno kɔhuru nanaa kasɛ. Ne Monday na megyina yɛ fie no mfimfini papa bi yɛfrɛ no Biibi ɛna me soa no nti Biibi frɛ me soa no sɛ ɔmmɛgye nka banku ma no nti mehu no nam sɛ bɛyɛ Biibi nie kyɛm to sidi nkɔtɔ bloodɔe ɛna Biibi kaa sɛ wɔkɔnom nsa aba nti wɔduru hɔ a na wama me 2 cedi nti na me soa no deɛ ɔtu tene kɔ ɛyi efie nti sister no bɛtwam tam a ɛgyina hɔ sister no bɛtwam kɔgyina pole no ho kanea pole no ohun sɛ nso wanto wura fie no a me ne papa ne kɔ no na ɔbɛfa yɛn nkyɛn sei ɔfa yɛn nkyɛn na ɔhwɛ me so hwɛ me fam ɛna ɔsan me ho saa kɔgyina kwan mu hwɛ me so hwɛ me fam ɔkɔ na ɔsan hwɛ me biam na ɔkɔ nti sister baako bi wɔ na ɔsɛ ah Hana wokura yi sɛ wɔmfa ha wɔbɛtwam so so wankyea obiara wammɛyɛ hwee wɔbɛgyina pon ho ahwɛ soro na ahwɛ fam ɛfiri hɔ no bɛyɛ one week meda nyane a ne m'anim ahohono me nan ase apagya. Mekɔ hospital complain kyerɛ ɔmo a. Enti seesei ɛdeɛn na asi Hannah? Cause wo kasa nyinaa wo brɛ mepɛ sɛ mɛha wo bebree deɛn na asi? Ɛfiri hɔ no me ho ntɔɔ me da ɛna. Wokɔ woeɛ? Pakyɛ yɛkɔ twaa me. Yareɛ no yareɛ no startee ansa na wobɛwo anaa wowie na yareɛ no baeɛ? Menyem wɔ hɔ na ɔbɛhwɛɛ me firi hɔ na saa deɛ no starteeɛ. Enti wosusu sɛ deɛn? Nti mekɔ baabi a, wɔn sɛ duabɔ. Wɔn nso duabɔ. Ɔtwan me nso so me nam hɔ. Abrampa, mofrɛ Nyame kyɛ ma. Me nam hɔ mempie nyɛ hwee. Nti no me ne obiara so nyɛ akasakasa. Nti wei no aba deɛ a mesusu sɛ ebi agea no. Ɛna okura no. Kɔɔ ho na ebi a. Nti ahaba a wobaa no deɛ dwatoa na ɛba anaa? Ɔtwan. Kyɛwpa deɛ mede asi wɔ papa so ama no akɔka. Ɛna mesa de sii me sɛɛ baako so. Ɛma no kɔkaeɛ ma ɔbaa no bo fu kɔɔ me fada mu hɔ sɛ, ae, ɔnte aseɛ sɛ me mede kyɛwpa mmienu aba. Nya aboterɛ na yɛnhwɛ adeɛ. Yɛnkɔ ahoma no so ne Nyamekyɛ nkɔdi nkɔmmɔ. Hello. Nyamekyɛ, hello madam. Pakyɛ, mɛyɛ ne Nyamekyɛ nkasa yi. Aha, mebakyɛ mede ma no. Yo. Hello. Hello. Nyamekyɛ. Hello, ma. Ɛte sɛ yi. Wo ho te sɛn? Me ho yɛ Nyame kyɛ, wo nso ho te sɛn? Nyame adom. Mama bi aba ha wɔ ho na wɔse wɔkɔ obi ɔne obi ko akɔtwe mpena ɛna wawo na wɔsusu sɛ ebi a bɛrima no yere na abɔ ne dua na yɛpɛ sɛ wobusa wohwɛ mu ma yɛn sɛ duabɔ bi wɔ mu a. Ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛbɔ no dua. Ɛyɛ nokorɛ sɛ maame no abɔ no dua? Aane. Yoo, nti ɛdeɛn na yɛbɛyɛ? Ɛyɛ a, me maame, ɛyɛ a me papa bɛkyerɛ me baabi a ɛwɔ na ya, yaba, ne waba hɔ. Sa, saa. Na, ma. Na mayɛ adeɛ ama. Na wayɛ adeɛ ama. Na ada ne dua no ama. Yoo. Mate. Ɛneɛ menya wo wɔ sukuu mu wahu? Ae. Yoo, yɛda ase. Yɛba prophetess Nyamekye ɛna wakasa no, ɔse duabɔ wɔ mu. Maame, moakɔ baabi a me aka sɛ duabɔ wɔ mu? Moakɔ baabi mmienu na yɛsi duabɔ wɔ mu. Yoo. Yoo, yɛnkɔ ahoma no so na. Hello? Hello? Hello. Mama. Yee, ɔbaa pa na ɛte sɛ. Nyame adum o, mama. Nkora no obi me nso me ho yɛ paa piesie sɛ wagye wo maame frɛ so fɛfɛɛfɛ sei. Wonim ababaawa bi a ɛfrɛ no Hannah Fosuaa? Me ankasa paa deɛ, mennim no. Wɔse ɔne wo kun. Mennim no. Ɔse ɔne wo kun bɛtwe mpena ne ba koraa apue mu na ɔsusu sɛ duabɔ wɔ mu nti ɔde dwaatoa bɛsi ɛso wada woroma nyɛ sɛ ebi ɔbɛbɔ ɔko na du na nka gya kwan a yɛde bɛfa so a ɔbɛnya no fa ahodie na sɛdeɛ yɛade aposa no akɔduro no ɔno a wate bi ahia paa eti na mefrɛ wo yɛ. Mama mepakyɛ o deɛ ɔkeka nyinaa koraa no mente ho hwee menhuu ho hwee. Boo duabɔ a wɔka yi, me nda koraa nso ho daeɛ da. Me nna nso ho daeɛ da. Wohu? Na. Me nna nso ho daeɛ da. Fosuya. Sɛdeɛ wie a mode afrɛ me. Fosuya, mepaakyɛw o. Mmerɛ a na ɔne wo kun twe mpena no, sɛ wohu sɛ na wo kun mpena no no anaa? Manhu da, mante da, ma. Woanhu sɛ wo kun mpena ne ne da? Manhu da, mante da. Nso ɔse yɛ mmerɛ a wotee sɛ wɔnyem no wotwa hwee. Me m'asem aba ma mpakyɛw ɔno na ɛka deɛ menim mante da ɛkɔsii da a me ara me kunu abusuafoɔ frɛɛ me de nyinsɛn no asɛm too m'anim. Ahaa na ɔse wo ka kyerɛ ne sɛ wobɛkyerɛ ne sɛ wofiri sahwi o sɛ dɛn? Ɔse mɛkyerɛ dɛn? Ɔse wo so wobɛkyerɛ ne paa sɛ wofiri sahwi. Mepakyɛw, mummisa mma me sɛ me ankasa mahu no sɛ me ne no akasa da. Gyina so, Fosuaa, sister, woahyia ne no akasa da? Mekɔɔ church na mehyiaa no kyiaa no. Na wɔ, ɔ, wo, wokyiaa no no, ɔgyee wo so? Pakyɛw, ɔgyee so. Ɔhwɛɛ me soro hwɛɛ me fam ansa na ɔregye so. Ɔhwɛɛ wo soro hwɛɛ wo fam ansa na ɔregye so. Na tam, da bɛn na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔbɛkyerɛ wo sɛ ofiri sahwi no? Ɛno deɛ nkurɔfoɔ na na ɛkeka. Nkurɔfoɔ na na ɛkeka nti kyɛ sɛ wei koraa nte biribi amfiri n'ano. Eh, maame, wɔse wobɛtwaa ne ho nso hyiae, ɛhwɛɛ ne soro hwɛɛ ne fam, adeɛ kyee wɔ sɛ dii naawɔtwe, na n'anim nyinaa mu ntum. Ɛwɔ fa he? Pakyɛ wobɛtwaa mu wɔ yɛne mu hɔ. Na me so Mo anim hɔ fa he? Ɛna biribi. Ma, deɛ wɔɔka nyinaa no, me gɛɛ no koraa no, gɛɛ no ankasa mu na wɔɔka. Bisa no sɛ, Mahu no da anaa menim ne nipadua koraa da a? Bisa no. Ɛna ɛpɔn deɛ, me me kunu abusuafoɔ frɛɛ me kaa asɛm no kyerɛɛ me no nyinaa koraa no, manhu, mennim no da, na menkɔɔ ne fie da. Mepakyɛw Menkɔɔ sɛ ne fie wokɔ da. asɔre paa? Wɔse dɛn? Wokɔ asɔre paa? Mekɔ asɔre Sɛ wogye paa, Nyame medi di? communion paa, mennwene ho adwembɔne da. Wogye Nyame di? Wo na abɛbisa me saa. Bisa no ɛ. Ah, na Wo na wobɛtwa abɛbisa mu me saa sɛ pakyɛw megye o. Nyame di. Wo se wonhu me da, wonhyiaa me da. Na wohu me he? Mankɔ church anhyia wo ankyea wo, ɛna wogyee so. Wohyia me he na ɛkyea me? Eh, maame eh, baabi mo mfikyire hɔ ntam wɔ area hɔ. Baabi bɛn? Na woso basket ɛna wo kunu nso so de bag abɔ n'akyi. Me a wohyia me ne me kunu. Hey, sister, wokɔ asɔre o. Hey, mama, gay, menim deɛ. Ɔsɛ ɔbɛtwa ne ho hyia wɔ yɛn adiifoɔ wo na afɛ deɛ wo na wobisa questions yi ɔsɛ ɔtwa ne ho hyia wɔ yɛn nipa na ɔbɛka nka waka. Wobɛtwa mu kɔgyina pole no ho a wosan san w'akyi bɛhwɛ me soro hwɛ me fam a wosan me ho. Wosan me ho a wosan twa w'ani hwɛ me. Okay, ɛnyɛ wo wie yɛ a wokɔ na Ajingo bisa sɛ wokɔ ɛ. Ajingo bɛn? Wonim ɛka no. Maame, asɛm a wɔ asɛm a wɔka nyinaa koraa no, ɛtwa mpu sɛ me mesɔre a mesɔre ahomakye kɔ me dwom. Pakyɛ o. Ɛkɔ noa m'aduane, Menim obi meba namba, anadwo. memfa memfrɛ. Wonim hwan? Maabena Vida K yere, memfrɛ no. Hwan yere? Ɔbaa pa, ɔbaa pa ei, tie me. Ma, Mepaakyɛw maame. ade a tie, ɛɛya sɛ obi retwa asɛm ato wo soɔ sɛ wo ade a wonim ho hwee sɛ wonim ho biribi nso a yɛnim. Seesei paa asɛm no a ɛda hɔ no, wɔse wo na wabɔ ne dua. Enti yɛpɛ sɛ yɛhunu wo na yɛn nyinaa yɛhwehwɛ mu. Sɛ biribi saa wɔ mu a, sɛ biribi saa nso nni mu nso deɛ a, ɛneɛ saman koraa me mɛgyina w'akyi na wasaman no. Memfa wo ho sɛ Mate. wɔyaleɛ. Ampa paa. Enti Ampa. meto me nsa afrɛ wo ɛda dwoada na yɛn nyinaa ɔnie wo nie yɛmfrɛ obi mmra ne wɔmmɛhwɛ mu sɛ woabɔ ne dua Ɛwɔ hɔ. Aane, Ɛwɔ hɔ. mepaakyɛw ae. Ma, maame, wonim sɛ seesei baabi a megyina yi no, me menyim wo na megyina hɔ o. Na anyim asɛ yare Ah. nyinsɛn ɛnyɛ yadeɛ abaayaa. Ba, sɛ baabi a megyina no, metaa mo koraa no, sɛ adwada no koraa mennim. Ɛbɛn sɛ ɛbɛto me sɛ ebia na menwoe koraa na. Because asɛm a nipa no reka no ano ɔdene. Baabi a girl yi ayale akɔduro no ɔkyena ɔkɔwu a ma no si sumina mu o yɛbɛka sɛ woa because ɔso wakɔ baabi ɔso wakɔ baabi mprenu yɛse wo na wabɔ ne dua. Yɛn nso yɛfrɛ obi sɛsi a nipa no sɛ duabɔ wɔ mu na mmom ɔno deɛ ɔnka sɛ woa na wonie wɔnie ne yɛahwehwɛ mu. Sɛ duabɔ no wo na wabɔ no a, ɛyɛ apa wo kyɛw, Nana Ahemaa. Wɔbɛwe wo kuntin ɛna wakye no. Na yɛ wada ne dua no. Na agya ɔno nso wanya ne fahodie na wawo akwadaa tɛkyɛɛ. Akwadaa ɔda ne so koraa yɛ no operation. Akwadaa no bosome sɛn maame? Yɛnya five months. Yɛbɛnya no. Akwadaa afei na wanya five months. Ɔno akwadaa no yɛayɛ no operation. Maame no nso yɛayɛ no operation. Sɛbi obi kɔwu a nkɔfa biribi amma wo. Why? Piesie mepa akyɛw. Maame, deɛ wɔka nyinaa mennim ho hwee, deɛ mobɛyɛ biara me na meyɛ asɛ saa mmerɛ me condition no a mewɔ mu no, ɛno nti na ebia woka sɛ Adwuada no, na mennim sɛ Adwuada no koraa ɛbɛso no ebia na mewɔ hospital anaa mawo, condition no a mewɔ mu no nti anka ɛnneɛ nka baabi a mobɛfrɛ me biara nka mɛba papa, nka Enti mɛba papa yɛntwɛn nti sɛ wankɔpem me sɛ no. ɔbɛwo na baabi a maame yi wɔ gyina emu ɔdɛ. Yɛ mɛnsere sister yɛka owuo ne nkwa ho asɛm o wɔ ma ba pa mesrɛ wo why. Mate maame. Eti yɛbɛyɛ ne dɛn. Sɛ nti na me nso me sure sɛ saa mmere no a megyina mu no condition no a mewɔ mu no. Ɛde ɛbɛɛ condition. Ante, awo anyinsɛn deɛ ɛsɛ sɛ bia nyɛ yadeɛ sɛdeɛ wo kasa yi wo ho dene abaayaa. Maame, wo deɛ nya me ho aboterɛ wai. Na me deɛ wɔkeka nyinaa koraa no, sɛ nka ɛbaayɛ koraa no, ɛna makɔ ne fie anaa me ne no Ɛno akɔ deɛ obi ntɔkwa bɛbɔ anaa obi me ne dua no a, ayɛ nkɔ, biribi nyɛ po a, wokɔ ne fie a na akɔbɔ no dua. Wode gyina no a, menyɛ baabi a bi wode koraa. gyina no. Maame, menyɛ bi koraa da. Menyɛ bi da. Menyɛ bi da. Wate aseɛ? Maame, Because sɛ menyɛ bi ya da. woanhwɛ yie nso na agyegye wo ho akyim na wɔn tu anamɔ biara na yɛka sɛ ɛwɔ mu a, wɔn nso bɛdane agu wo so o. Oh, maame, megye me ho tom paa. Yo. Megye me ho tom. Eti sɛ Wate wopɛ sɛ aseɛ? ɔka kyerɛ yɛ sɛ abaayaa wo tiri mu fitaa eti deɛ wɔn pɛ Maame, sɛ me wɔn yɛ tiri bia mu wɔn nyɛ waho. fitaa. Menyɛɛ no biribiara Eti da. deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ bia wɔn nyɛ waho. Menyɛɛ no biribiara da. Me Ae, deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara, ɔno deɛ wanyɛ. ɔnyɛ. Na menyɛɛ no hwee da. Yo. Mennwene, mennwene ne ho adwemmɔne koraa da. Yo, mate. Yɛda Maame. ase. Na seesei, ɛyi, munyini, ɛɛ, aberɛmpa. Maame, wo bɛyɛ a wowɔ no nso, papa no, wɔhwɛ no, akora yi. Pakyɛ, wansi gyin hɔ da. Ɔyɛɛ wo saa wieɛ no. Ɔtee sɛ yɛayi yɛn a yɛbaa fie no, na ayɛ sɛ yɛkɔsaman bae, na yenhu baabi a ɔwɔ. Ɛnna me fa da akyiri mma mmienu kyerɛɛ sɛ nnya abotɛ nipa yɛkɔsaman no na ɔba a, ɔnni hɔ a, mfasoɔ nni so. Nti wɔbaeɛ, ɛwɔ mu ara na ɔtee sɛ yɛayi yɛn ama yɛaba. Ɛnna ɔbaa me papa nua de 22 million ɛbaeɛ sɛ yɛmfa, ɛka no nso yɛ 58 million, yɛmfa Nti mo mu nso monkɔpɛ 20, bosea nsɔ so. yɛmfa 20 no nkɔte ka no so bi. Yɛn use 200 cedis no mfa ndidi. Ɛwɔ mu ara yɛanhu no biam. Ɛna ɔkɔhyɛɛ mu ara na ɔsan baeɛ. Hannah, ma me mu so asɛm o, mepaakyɛw o, kafra o. Woayɛ HIV test because the way nsa wate agu so, wobaeɛ nso sɛbe ne ara na wo ne. Nti no, Nsawa no ne deɛ nyinaa yɛahwɛ wo. mekɔtuaa aduro so. Ɛno nso baa mu da bɛn? Ɛno no mekɔtuaa aduro so na Yɛhwɛɛ me ma no kɔɔe. Ei, wo nsɛm no yɛ aboro so o. Ɛyam no. Because the way a nneɛma ɛretwa mfoni wɔ m'ani soɔ no, abaa ha na emu ɔdene. Na bɛrima no deɛ yɛdi ne ho yaw papa. Ɔno manya no. Wɔmfa, wɔbɛfa. Na adɛ, kyɛ na ɔdum ase wɔnom no ɛfiri yɛde alupire no kɔ hɔ. Ah! Sɛ wakɔfa obi ba akɔdaa wosua w'adwuma ɛwɔ nkran nkɔkɔɔ na wosua adwuma wapɔn wo ho master wobɛkyia wo maame na obi akeka obi ama wo hwɛ wawieyɛ yɛtu mo fo a mo se yɛano pɔ hwɛ wo duku paa ɛte aguo ɛte atɔwuo ɛwɔ tv so onyame ne ɔboafoɔ wate hana nyame bɛyɛ ɛbɛhu mmɔbɔ nti sɛ sɛ hana saa mpra wei a wokɔtweeɛ no Aboa wo? Ammoa me sɛɛ. Mewuiɛ a anka mawu nkwaseawuo. Nti afotuo bɛn na ade bɛma wo nua bi a obi obi kun akɔ oh kafra wate hana kafra me nuanom a wɔhwɛ me oh ɛyɛ me me hana ah. mesi so meka sɛ memfa obiara kunu da ah. tena hɔ saa for 24 years Na mekɔhyia abarimaa a yɛfrɛ no Emmanuel Yima. Yimafoɔ nso, Bible mu din Yima. Asɛ mmaa sɛ mokɔ no hɔ a ɔyɛ biribi sɛ na ɛma yɛn ntam teeɛ. Mete hɔ ara ne sɛ me nua wɔ yi na mekɔkɔhwɛ no a mede baa ha. Abɛhyia nkwanhyia yi. Nti menyɛ basabasa mempie. Oh. Wei ne baeɛ obiara yɛ ɔse ah gay a ɔmpɛ ne ho asɛm. Mewɔ Accra sɔfo pastor abrɛ hyɛ me kɔm sɛ nyame adom a Easter bɛrima bɛyɛ me ho adeɛ. Woamma Easter no annu na ade kɔwɔ mu. Accra girl waba wo honam so kuu. Tena hɔ saa. Ɛyɛ home ate kasa bebree koraa na wo home te. Hello. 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 Nana Konadu ni. Me ba chan. Katakyie ma hɛn. Yɛn na maame. Na ho te sɛn? Nyankopɔn adom na asɛ. Me ho yɛ paa. Meda ase paa so agye me frɛ yi so. Why? Kɔ ahemman mu a Habakuk na ese okura frankaa obetu ama wo. Na ababaawa bi aba me show so, Hannah Fosuaa. Deɛ edi kan, wɔrebɔ wo yere kwaadu sɛ wo yere abɔ ne dua. But ɛno deɛ ɛne wo yere akasa, ɔse onim ho hwee nti baabi a ɛpɛ biara, ɔpɛ bi ɔmfa no nkɔ. Nti ɛno deɛ yɛate hɔ no ato hɔ. Na ɔse akwadaa no hwɛ mu, wommoa no koraa, woayi no ama. Akwadaa ketewa yɛayɛ no operation. Wo ba yi nti sɛn na ɛteɛ? W'adaworoma. Ah ah wei deɛ ɛyɛ me ya paa sɛ me phone wɔ low battery paa. Ao. Ah na wo deɛ mom yɛn kasa nya nkɔ off deɛ ɛda why. Yoo yɛn kasa yi. Mepaakyɛw. Wɔse me mmoa no. Ae mepaakyɛw da bɛn na etwa to a womaa ne sika mpaakyɛw. Me maa no sika 2 weeks ni. Hana. Menim da a nipa korɔ de maa no mmom mede maa no sika 2 weeks me ma no 500 cedis mepakyɛw ɔgye mmoa bi na ɔse Mepaakyɛw mmoa Nana bisa Konadu no sɛ nyabotrɛ meboa. nyabotrɛ Konadu aha ho na memusa ne ma wo Hana ɔse 2 weeks a wama wo 5 million wama wo 5 million na deɛ biem sɛ 2 weeks wama wo 5 million na deɛ nti na wɔwɛn. Ah nti wo kun deɛ ɔhwɛ akwadaa no mo se wɔnhwɛ akwadaa no ei. Hwɛ mu ne deɛ yɛde ka ɛno deɛ wabɛte so bi. Konadu nana Konadu twa so why why mentwetwe wo deɛ kɔ so ahwɛ akwadaa no ma yɛ why. Mɛ charge me phone nti fi kyerɛ kɔ bia na menya off. Mate. Nti battery na aka why. Nti fi kyerɛ kɔ mɛ charge no anwummerɛ bia mesrɛ mo hia me a momfrɛ me. Bra nana adwoadaa Mewɔ bɛtumi aba. adansefoɔ nso meyɛ biribiara a girl no ɔnka nokorɛ nti meyɛ biribiara a mede fa adansefoɔ so. Mo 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 nana Biribiara Koradu ei. mɛyɛ biara mede fa nipa so. Nana Koradu. Mede kɔsie ne papa so maame. Mepaakyɛw mma ntwetwe mma wo ho mese dwoada mehia wo maame bra bɛhwɛ m'anim why. Mepakyɛw wowɔ fan? Yɛwɔ soa me pakyɛw. Sɛsi ara ti o, matu kwan o, wɔn de ka nso da me so o, mesi agya hɔ aba, nti metwe n'aso Ɛnyɛ deɛ, nnɛ o, ɛnyɛ mese mea o. adwo adwoada. Ɛna meka no sɛ dwoada no a me megya Na adwuma nka aba da hɔ bɛn no. na nka wobɛba? Sɛ wose mefrɛ wo a wobɛba. Woa na wokaeɛ anaa? Ɛɛ sɛ menim sɛ phone so nkɔmmɔ, ɔde adwoada, Ae. adwoada no, mɛfrɛ adansefoɔ no sɛ ɔde me aba baabi, nti mepɛ sɛ mehu baabi korɔ pɔtee. Yɛ wo deɛ gyina so, producer no bɛkasa, fa ma BJ, why, na wama direction. Medaase bebree. Hwɛ, Hannah, baabi a wugyina no, wo nokorɛ ka na ɛbɛgye wo nkwa. Woate asɛm no yɛka no? Wobɛyɛ wo ho sɛ wode nsɛm resiesie barima a 2 weeks watumi ama ne ba kɔla ketewa a wɔnnidi 5 million no, ɛ ɔnyɛ ɔdeɛ biem. Twa so ɛ, ɛyɛ twa so. Na sɛdeɛ wagyegye ada mu no, wokasa bebree a, wobɛte agu akɔfa amaneɛ amaneɛ ama me.